nansana ewukudai no edu no mene magofuma ene mpanyimfo no sim kodu ahenkan abontenso yedu ho no na abofra ketua bi ewu wo ho a worikosie no anokwa enija kro no mu nipa no de behia yenkwan ene egoru a yedi no enejo no de na esewani na ema oka adechen no mefa mechia meka me ho na mene no chinchin ahenkan mfichiri ene montenso nyina edu anwumre no ye de egoru gina mu je yengani ye pon egoru no pe na mefa mfichiri kokum okraman bi a medifi jadem koi na metetew ne koma ene ne mrebugu awrum ahaban mu chichire ho kama odasu no me sorry de saa ade kohye esu bontin bi a wosaw no infinifini kata so sang bedai bi ewukudai no anopa hema no me ma wode egoru no gina mu America say na nipa abehye ofi ho mato enim bye bye no me ma wo jai egoru no ma obiara kopa bibi to oyefunu mu eba obeye se nonko no me ma wo sang de egoru no hihye asubio na metew si gwam anche na me ma akom no si meso me friendsa na wo ma me bi me frɛ otio na wo de bi share me nsa metew si abontenso na beebiara a mekoi no wo de egoru no di maachi mikodu odum kesi bi a esi krotia no ase entempa na me ma otio no kasai mitutu nsa gu fem efei mitutie di mani kire apetesu esu a mede ade no kosie mu no emu mitutu nsa gu esu no mu na mene nipa no nyina tu esu yekodu faako a mekra ade no pe me boklu ginai me ma otio kasai na me yensenchane de kire won se wontutu esu no mu wotutu koto arom ahaban no ma woyi wobwe muhu kuma ene mrebo a moja ene nsu a edi afra tai ho no wo soi na wonhu fi asepopoi metu otio bio na nipa a wo fi ahenkan a wodi maachi bai no nyina de hu pini nchirinchiri ye de saa hudi yi ba ko no mu ma nipa pu behwei meche wan asese abofra bi a owu na ano no abefo na wokum no na won na wotete wo ne koma ene mrebo kosie ho manu si pe edan ayiye obiara na ni beboso no na watie sumu sabri nyina na migina gwam ni a eye din resaw a eni ha ne ehruhuru nyina di mu mehye ma wokoto ofu nakabai na mema wode koma no ene mrebo no nyina gu mu se wonkosie awofu no ba me nche anwumre no ara besre tigare se otumi kire obefo a okum abofra no ma won a wobetua anantwia nan meje won sika kakra de ye ento ase efe na atoni enti a mekọ ahenkan ho me fra kro no mu mpanyifu nyina de to won anim se abefo a wowo kro no mu no asesaw adenchemu no nyina be sha adaka bi mu na safe no wo won ba ko nchen enti meje safe no de ebue adaka no ato adenchemu no ape na obiara a ohwehwe bi no nsa aka bi metu asese mmom sani amako hu ade no afa no mesan akọ jadem efise aboa no kọ na echi ansa na wayeto medeto won anim se mekwa akweside ya ediso no mrante ba samra jadem na mentre won Owusu a wobeyi eye won anije yiye ni amehu no wo ahenkan ne se obiara nya agidi se metumi adisa adwuma no ama won yedi nkomo no wie no yekoja won kwan ma wokodai adeche no woja ye nkwan fefefe ma yekoi yedi ujadem no yedi egoru gina mu kosi anwumre mentu ya menware akwaside ya me share ahenkan fu no du ipe na wo bai
Adeche pe ina mikoyi edru a mahye agutumpan mu no bai. Mema wo mu nia nani ye den no bi noe. Senia ebe na worinhu achinti metete wo haban hunu bi yam de ma beenu a aka no nso noe. Dano nejo no nia onum edubone no ama yamfa nnase anko yaniwam. Adeche no na ne so ati yiye orife no na orijananan. Nipa a wone no bai no suro yiye. Medeto won anim se won misa no na jamate gare no akire no. Ampa wo bisa no okan se edru no akire no. Ode to so bi osi adaka adenchemu no wo mu no inni ne nchen. Obo nipa foforo din wo ahenkan a okire se ono na safe no wo ne nchen. Mema no edru a ejuju ano kakra no me na ema ne ho to no kakra. Mitu ochia me se onko ahenkan kofa orura no a orika ne ho asem no mra na wonfa nia edru ache no ebusuafo nso nka ho mra. Bre a ebusuafo no bai no na odayare paso. Ansa na ne hore bai no na ma re ne ho sikare yiye. Nia abofo no de no bai no nso mema no edru no bi noe. Ono nso yare na obo obi fufuru din wa hinkan a okire se safe no wo ne nchen. Meye won saara kosi se nipa beye eduonu anan na mema edru no kire won. Mirikan na sika amarre wo won ho no beye sidi ahasa. Nia mekaya na ye meyaw ne se ni edru no kire no twa ato no de owui. Me kire won asese nia wewu no na safe no wo ne nchen. Enunti amasafe no hwehwe ayeden yiye. Me hye won bo se medi hu dwuma akosi se mehu ama won. Efe ya menya sika no agware ho asemba amaniso. Mitu maniso tesi abeba bi a wo frɛ no abena sika so. Abena di mfidu nan na osakra. Nanso ono ara na meye imagine se onyinga meware no. Arehosem ne se anche na abena fa afuru. Nyameche bio. Anche na tene krom ho nyina. Nipa di hu nseku se eye ebusude kese efise wangoru abena bra ansa na orinyinsen. Mede na amane a wofre no bra goru no minhu bida na minyanya ne mpanyinsem ntie. Nanso sania na nsenkeka no si kosofa no ema misro epi. Enti debe enumre me ko akokora jambibi ho ko bisa no ebusude ko a wose maye no ho asem. Akora kire mi muse okonfo ade a waye yi ebusude kese wo frɛ no kiribra efibre a mani fi jama eyi ne nia etoso abien a meribehu ne edi kan a mehui no asem no da edi a odi kro tepe na otu abofo kɔbɔ ɔmanhene amane ɔmanhene nso tu ne bɔfo a okura na afo ade besi jadem di kro so eye pe na ɔmanfo no kɔkyekyere abrante no ne abeba no de won kɔ odi krofi ka a won abusuafo boy enya no bini wo ma wotwa nwan nkokɔ ne nkesua de dwira ɔmanhene esu ahoro ene abosom a ewo mpotam ho nyina wowie no na afani no ka bebro sidi ahanu woje won mpatade yiwie no ansa na wori goru won kiribra no ankasa da a wori be goru won kiribra no anopetututu a obiara nko esu yi a yesaw no mu no wotu nipa ma wode krako mu kosaw emunsu santi mu anwea de gu mu bai efei wo hwehwe adua bi a wo frɛ no damram no ahabanti ubi wode abranti yi ene abeba no ba abonten so na wo pa won ho wo twere won ti so fitaa de won ti nwi no gu kramu ɔmanhene bɔfo no de nsa beyi apai srɛ nsamanfo asase ya ne twedi amponse won masa abusude yi bi imma bio ɔde ne nsa tu nsu no bi gu won atifi kan sɛ won musu a wabɔ no emra won ankasa atifi wotwa etwa akokɔ abien mene
de won moja no pete won ananso ene won atifi de won ti no wura won anum efe otinsu a ewo kora no mu no mu anwea no bi de gu won atifi de damram ahaban no hwehwe won mpampam kaise abofrase ope adekoko ahwa wo de damram ahaban na ekire no sabri nyina mu no na abrante no obia no intamanim wo de da adejaw ina wotete fema wasam nyawa a wohwe won hu anim wotwa ogwan de ni mojagu won mpampam de bitwa won hu hyiae efe wo ma wo sori di omanfon anim wo bo won tutu sane wo betumi de won call krotia wo de won rekosa no so woni hu kwanse wotwa won ani hwe won achi mirike na wesi mpopadan bi wo krotia ho de ama won eho na wo de won kwotena ekosi se obia no fa mu fi eyi ene ni omanfo rebeye wo na se wo betena ho ma wo de aye wo dia ende wo sempa akrajam bibi asem yi ma manum woe me sorry ding sanko mi fi na me kohye den mu sa asem yi haw mi yiye se me hwese ne ameje din wo jadam ni nkro a etwa ho ahia no mu na se mi dwen anim guase a erebeto me no ho a na me sia afem me ye amadwene se me guan afi jadam dano ara na mi fi aseboaboa me ho bre a mereboaboa me ho no nyina na nusu egware me obere mansu na nsu mi sui sa asemi bo me yare a mentumi ankote gare so kra semi dwen sani amiribe jaw me kokofu ho a akwa na edi asenkese a etiseyi ara sumi madwene ampa medanyange ye na jono minya adwene bi se meko akohu jadam di kro ne no ni mpanyimfo na metua sika bi ama won de abo asem no ano anopahima na meko akrajam bifi kodwen saa adwene yi hu kire no ono so yiyi mu kire me se eyamane enti esese eba otu asise jadam di kro etu abofo ko omanhene hodidawo enti owo enida so se ebedu nansa echi no na omanhene no abofo aba na no si pe na medan mani mi hu se ni ebeyi biara no se metena ho a chiribra no rinkwati meda enti metutu so medu fie pe na metua ma ahoboaboa no so miwe no mekotena edru so kakra adwenwin nti mentumi ankasa kra meye din kosi se mesanko dai yo aha na kenkan sem ni besi ne wo se nyame cha sanka ne hu bio na origuan senka nyame cha gina wanima enka den afutu na wode bema no chrew ewo adwenkyere bia ho ne yen kan bi eya kaisa wodi sini be me na wonamfo no mo so ahwe bi kaisa wo be like na wa subscribe wo subscribe ya don na ewo ho no bo ne yedi sini to ho a YouTube where you are tree nda ye be share bio no yedi ti eto so anum na ebeto aso yo yen fancy ha makramo